when the church begins to pray, there's someone up there to answer. Holy Ghost. Abusua mechia mu nyina ewo yen Awurade Yesu Kristo dimo edu ba bia na wo hwe TV no na wo hwe adanse a ekoso na wotimi busa ho se na da ben na metimi ehia saa onyankopɔn difo yi na Awurade afa ne so aboa me epa chawo ansa ni nyina na me de brewo kunim se Bible mu yana na anka obi ekope bibie tie firi nyame hɔ a yana na omo frɛ yɛ de hunufo nti yana no na so ni nneɛma bi yira yɛ ni mfumu yira yɛ wɔse na menya odiifo bi ana wɔde hunufo bi na me nkɔ ne hɔ na abofra nka kyerɛ ne sɛ minim ɔde hunufo bi wɔ baabi sei ɛno na nam so ma Saul okoku hunu odiifo Samuel na ɔka kyerɛ ne sɛ asem sei na wobedru fie na asi ampa nso ɔkɔɔ na asi saa pepepe wonim awieye bremu nyankopɔn a na wɔkasa tete no ɔda ho kasa nne ɛna ɔkɔkɔ hyia dora kɔbena bi me maame no na wo hyia dora kɔbena papa na meka sɛ friend Francis kwaakye me papa esu wanwa ekusewa na Awurade kasa kyerɛ m sɛ ɔmo ne papa bɛwɔ abayewa yi Awurade bue m'ani ma mehunu sɛ ne nkwa labre mu ɔtena aseɛ na ɔhyɛ ase sɛ wɔkɔ sukuu no wɔbaya na ɔbaba bɛkɔ Presby Girls wɔkɔ Presby Girls na ɔba bɛwie 2013 wɔba bɛwie 2013 no ɛwɔ kɔkɔ yɛ home economics wɔ hɔ ɛwɔ na yɛ home economics hwɛ index number wɔ 00510 45101 and your readers number. Can I prophesy? Can I prophesy? I will get them from above. Eya kan wo Bible no ne gya se na di fu se matwam na ne Bible ne ka se emre ne kwa wie ya obehwie ne honhom agu honam nyina so ebi so so adaye wona na so daye no na Dr. Ujaba so hye nkom Awurade se woni mu ansa ne yawo na wɔka wo ho tutu wanamo si babi yie ma wo ode wuduadua babi bebre from 2013 14 15 ana wade wo kokɔ pie baby ɛhɔ de na nya wa sɔre that is Open Fountain Bible Ministry na ɔde wo kɔ pie Open Fountain no ɔmo de wo kɔto KJB branch na ɔmo de wo kɔto KJB branch no wo wɔ hɔ yɛ adwuma no na aguso na wo yɛ adwuma na dakro wo ni odifo bi nya encounter prophet deɛ wɔwɔ Kofodua no opokunsia yes sir papa tintin kɛseɛ bi no na wo ni hyia yɛ no ɛhɔ na wo discover leadership in you or revival yes sir because we lay hands on so yes sir no can asɛm bi kyerɛ wo asɛm no ka kyerɛ sɛ ɛne ani kwan sɛ mehyɛ obi ase na twa sɛ mekɔte me honam yɛ masɔre eti wuti asɛm na papa ne kaayɛ no Awurade sɛ ɛhɔ nso na ɔka wo ho yes sir no no de move wo free hɔ ɛna wo de baba bɛte asɔre vibrant faith isu ɛyɛ no korɛ vibrant faith chapel ɛyɛ no korɛ yes sir wɔde wo bɛte vibrant faith first pa na wo hyɛ aseɛ no na wo old health insurance what funny bra me demonstrating prophetic power you are my eyes when I cannot see you are my mind me shall command me when I cannot see what am I with say every time so what am I with say when I cannot see
Awurade Nyankopɔn hoɔden yɛ kɛseɛ ma wo. Na Awurade kan sɛ me ba no wabi asɔre wato di Vibrant Faith Chapel Worldwide. Na wato di saa no me nsa bɛyɛ kɛseɛ de ama no. Ai ɛkɔ na me hunu sɛ Awurade Nyankopɔn ɛka kyerɛ me sɛ sɛdeɛ nanka me pɛ sɛ me ba no yɛ no wayɛ bi wagya bi. Mbusa Awurade sɛ dan no wayɛ agya bi ɔse da bi me man leadership skills but me se wɔn san so mɛyɛ philanthropist. Nanso ano deɛ wɔnyɛ leader no na n'ani da so. Nti otimi yɛ program 70 days access of power. Na wɔyɛ saa program na sanka obɛnya nyanka sika na ɔde akɔma nyanka di no wɔnyɛ. Ɛno ntimi Awurade matwe me ho kakra kɔpe mo sɛ Daniel Adufori wɔbɛsan kai ne kanebo. Hey, it's true. Yes, sir. What is your name? My name is Daniel Adufori. Your name is Daniel Adufori. Mami, when am Winning no. Yes, sir. Okay, me ba. Yes, Me sir. pa choji na homa me. Power. Lord, I need it now. Professor. You favor me this way. I need it now. You favor me this way. I need it now. You favor me this way. Favor me this way. Thank you. Awurade de wɔba Eunice na ma ho. Aha. Yes, sir. Na wɔde wɔba Eunice ma wo no. Mo ware. Yes, sir. Yes, sir. Aware no ma me nkɔhwɛ bi mra. Power. Ɔsɔfo bra. Bɛ ma wo so bra. Hey. Mummie wese mu ma me. Na me hwɛ na wade ani bi. Me hwɛ wa wade ani bi na ma bɛka kyerɛ. Wo ware for how long nie? Wo ware for how long nie? You were here 2012. About 8 years. You got 8 years more. 8 years nie. 2012. Na kyerɛ sɛ 8 years. Got 20. Got 8 years. Eko 8. 7 years. Ɛnea me kɔhwɛ mo wedding na mo yɛ no 7 years ago no. Me kɔhwɛ aba. Power. Bra. Me ne wo hwɛ. Hwadeɛ. Wo wedding ni nie. Wo fa flower girls mienu. Yes, sir. Mo colors no ɛyɛ sea blue. See blue. Ha. Hwɛ. Wo na wugina ha no. Na where you would see kama. Wash your space. Yes, sir. Sea blue enkwala no. Mehunu so matade ni mfimfin. Ayɛ sɛ wine color dem. Wine color. Wine color. Ah. Shadie. Ah. Meba. Yes, sir. Mehunu maid of Anna ba ko ogina wo yire chi. Yes, sir. See the maid of Anna yi ɔsɛ wo yiri de ɔbɛya wo yiri nua. Me yiri ni achire pepe. Wo yiri nua na chiri ba. Yes, sir. Sɛ ne wo kokuna hunu wo yiri nua sɛ ɔna yɛ maid of Anna ne de a. Na ne dia wɔyɛ wo best man no. Was Prophet Emmanuel Todd. Inti Bible no entwa ntoro. Nneɛma bi a wɔtwerɛ sɛm bi a yɛ adwuma. Ti mebusa ho sɛ nti ɛyɛ a wɔkan wɔ Bible no. Edu baabi a wɔse onyame yɛ honhom, wɔn a som no nsom no honhom mu ne nokure mu. Enti wɔka kyerɛ me sɛ hwee ni hɔ. Pɛ, ɔyɛ mistake. Wankasa wo daadaa ho, akoyɛ te sɛ deɛ wu no nu ho na wɔsan asere. Na ne hwee ni hɔ na eni kwan sɛ yɛ bɔ mpaeɛ ɛteɛteɛ mu. Eni kwan sɛ yɛ kɔ all night, eni kwan sɛ yɛ de mpaebɔ yɛ bibia de a. Na ne ɛyɛ de na Yesu ka kyerɛ wɔn sɛ etwa so onipa bɔ mpaeɛ da a wɔ mmerɛ ho. Ɛyɛ den ɛna Yesu kura na yɛdi n'akyi no ɔyɛ mmerɛ na wɔkɔ bepɔ so kɔbɔ mpaeɛ
A Bible say obompaye ma ne hu fifire so so fom no. That means empaibo nso eye adwuma kese e wo nyamsum mu. Yesu abompaye ma ne hu fifire Bible say na ne hu fifire no eso so fom te say de ye twa wo se kan na moja etu. Sa pepepe Yesu o. The Bible say nkonkunu firi soro be hye ne den. Ne umienu. Yesu kra na nkonkunu be hye ne den. Abra wo bompaye na me ne umienu. Enuti etwa say ye ma ye ni da ho na ye hunu say sunsum nneoma wo ho because nyame na ye som no me pa cho wanya nikan o ye sunsum. Eye den na wo ka kire me say honhum nneoma ni ho. Abra wure free de si wo Mark chapter 5. Me pa cho Mark chapter 5 ohun ehọ na abrantie bia no wabodam wo Gadara bodamfo no ehọ na Yesu pie ho no honhommone ete ne so a se ebemu ano de abosia ano nam bitwitwa ne ho honhommone na yi na firi ne manhye mu de na bedasieye ama odasieye bodam mu ho obi antimi ntwamu nkomma saa na Bible ne kan wudu ho a obetete wahwe obekun but Yesu dru ho no wose wo saa honhom wei ene wawie yaba eno kire se ahonhommone ha elder ya wo hwemi enu nti na ontimi ntena fie onye sika na ahye ahonhommone ha ohye ya wo hwemi watena asori bi mu abrofo asori today your life will never be the same okoda najo a na obi abane na beda timi na okasa sisi a yare quiet ono nko wa bom pane anumunuro enso still na oda ho yare oda najo a na obi abane na beda ono ne nikunu na tie okwa asori ene ye ka brofo kire no grama kase ene ye keka kire no but woni nikunu te akwa akọ cheki ekoye se wo HIV but nikunu di woni bi enso woni na wo miensa me pa chaw wo de saasem we be ka kire me se honhom ne mani ho a na wankasa yem se wo yare tena se na hunu se Satan wo ma jesi obewia no wakum no wasai but Kristo de oba so oba be ye nneoma nyina yi enu ti na oka kire yen se yensu mfre ni de hia dem no beje yen so obeka yen nsam akese de ehunta ne de yeni nye den ehunu ye eye de na aka kire me se honhom nneoma bi eni ho na adifusam atwam ewo ho eye adwuma me pa chaw mama yen kan Bible no na yen koni nkopie ba bia Yesu ni Peter na na enam o Yesu ni yedi nachi no oni Peter ne nam osi Simon Petro hwe aka Satan gina wachi wo pese onya na oposu se buru nanso masere mama Yesu se sunsumu ni hunu sa Satan gina wo Peter achi edu ba bia wo tia Peter osi firi so fi Satan Peter se Yesu wankasa wo Peter na wo tia ne sa se wo ye Satan no wo se enya wo asem na meka na me dani mani hwe wani mu no mi hunu se Satan gina wachi itina Satan na ekasa fa eye Peter mu abra no onim se Satan kasa afa mu awie ye bremu tena se na hunu ne se Satan oguso ye nneoma emfa hye otirim se na me de me ye ohotu ni na me gi Yesu di ye no ma gi Yesu adidi a ne tumi buru tumi nyina so then ye da no se etwase ye bompa ye da ye mre ho tena se na hunu ne se Satan ono nso wo ma gisi obewia no wakum no wasai se wo pese wo si Satan kwan a die etwase wo ye ne se wo ye mpaibofo wo mu wani da ho na afi wo ye mpaibofo na wo sua nyame asem no osi na asem ye na ase kan a ene ye nkwa so han wonya ye saa nyoma wie bompa ye sua nyame asem no wie na bibi kire wo so a wo se ye ka obi ni nyansa o musa awurade ne pa cho nkohie nyame e wo makola junction no so nkohie nyame e wo kumase mo nhie nyame e wo China mo ba bia ne ho abehie nyame na emum e na ano Lazarus asem no wo se ankama me kwan na me nsan ko wiasem ko kanche me nua no mo ho na omo aso adesene me asem be na agya Abraham ka kire saa sikani no wo se ye wo adifo ne nsempakafo wo ho onu ti Nyankopɔn nsi fom emma me kasa nkyerɛw a wo se ka obi nyansa busa awurade na wakwa kobusa nsa ye denti na wo visa no aye basa ye denti na wuntimi nwo ye denti na wo maami anya wedding da won so wa anya wedding ehifo na kobusa nyame nkobusa nyame wo babia na mmom wayi na difo mu huna de te se doctor Ojaba ade na sinkran ade kumase enti kumase ya atonso aputu oja enkran eye transformation factory wo Madina Bokobi
ti sɛ wo bibi kyerɛ wo so a ɛnkɔ bosom so sister ɔhyɛ wo kɔ bosom so shame ada wo wia wo ho ɛfa akokɔ hyɛ wo motom na ɔkɔ bosom so na wo wura firi sɛ wa yi na dinfo do ɔmasi hɔ ɔsɛ by a prophet Israel was redeemed and by the same prophet Israel was being preserved. So your preservation is being tied to the prophet. He said, believe in my prophet. Nyame na ekasa no. Wasi jimedi fodi na mwasi betim. Munyi nyame ni na mwasi betim na munyi medi fodi na mubedi ye. Echiro bibi se, uye die no efam wodi fo ne ho nyame wanya kwasia nyame woni munyansa. 85-fold ministry. The dynamic office so far is prophetic ministry. Me chira wade bia mo akoye. Sa wo koye sa ade na ho. Hey! Emmanuel bedu mo baba wedding. I am telling you. Me say, we know for Zara obeshi kenta ba wedding. What's your name? Yes. Why are you here? I'm your classmate. I am na kosa. Can I professor? Adoma che de no. Wacheche ewo nyamsum mu. Odifo midimilai mu. Yen na ye frɛ ye odehunufo no. Ekobi ni yansa ko odehunufo ne ho. Ono ne nyame di na si ho. Se Dr. Ojaba na kɔ. Oh, bebre ne si ofia ha. Obi se me kwa ye connection bi akwa abrochire mabo mi sika no me de akoma connection ma bi wadi na me se awurade ebasa na me ho yira me abra wo bi nsu ehunu nyansa kane no de ni sika ni nyinara eto bank wo nya abotre ba wo de hunufo no ho me hia wo bi oso obeya akwantu ama me wo kan ya pe na mabo nipa kro ni din bo nipa ni din se nipa kro no wo ha ekwan se so na afa so hia no wo se ya mpa papa me se dabi enya no kore obeji usika say no obeyo ena no wan fra wan ka se ase na nipa kro nani ada ho nipa nani ada ho me pa chaw ye sponsorship meeting ye woda ye de free counseling but sponsorship meeting na amma TV na gina so ama wo kra wahunu se san adoma kyede ateme so no sa sponsorship meeting me be kire oda ye de ye no me baba be kire wo me be kire oda ye de ye sa anuoma no a debit say Thursday Accra Thursday and ye sponsorship meeting for sika be boa for here e de baba be tna live mu etwen ya akopim so baba be hia me na ma draw mo ase kasa enye se obi se masa me obi a me die chi ni pa me so me TV so fu be so bia no me ni fro say o ma dada manfo ache me fred one time by me ba na me wife ni nua ba bia ba ho no mo e ba na mo di TV na to jaba it be do me hwe de ni din amum se me ba on pese ka mo yi fri na me so mind da o it be shooting na betra me 3 1 mu na me say no papa we free nyame nyene amanfo ye no it is say no ka say me do feel kra na ojaba ne no na wo so me go feel me di feel no na me hwe o de dan nyina ama me masimpo etu abetra me won because of ojaba ndi yeah osha bene nsema wati wo masum no papa o se enne ensema wati wo asum no me pa bisa se ahinta sembe ensembe pa na wati ya hudiri in fact me ba me ni mu bia bon komo anapa e ba na won ye bon pa na me ni obi ankasa okay ba idu me so e frema me do ma ko tra papa no ana papa bisa me se me yere wai na me so me yere ko adwuma o se matera sam na me se me yere di matera o se wo hu se matera kuta yi ntoma na me te hono no wo twam se wasan be twam se buku yi ntoma eye Matilda ne ye wo yere me yere ana bi fon so se wo yere Matilda se na woke ono abra wo mbo yiri dinti mbo me yere dinti afi so me master me ne no adwuma ye friend malam ni didi isa ba ye friend malam o so wo hu se malam apia ene me wife o mo gina me ho hospital ma ho hwan den na diabetes na me de na nye kwa ehun de ni bi papa toko so ka say obi fidi mo daim ena me say ai en krepa ba me na me fa nya asem ba me obi a
ọmọ mu ni mbere bi ọmeka me ni adwembo ni mo ni peda se ni bi asase so me yobi so a me ma iti bibia be plot wo mu bia no nyame ngasa yi mi free ese me da oduma se me da ni ebe yi a kire mo da wo me sori na na pepepe iti me fa me da yi agro papa hu ni nyina kan se na yemo no obeda na obi fidi so mo yes ana didi for so kan ya ds ye no crap pepe oba so dan so no bi mu aduane ya intin semani de bebre cash shinshuma sime hu bebre wanyine shinshuma e fidi ni sakwala kwan amanfo be so ma de me fa so asase so no enye kwa ngetwa ebi kra committee mo me ho mezo ami no mo hwe papa hu ni nyina aka eye Accra Thursdays nkoa ene eye saa nyoma gwi afi Kumasefo wo Ashanti region wo pese wo ni mihia one on one ebi wo ho a wadwene ho a wo hunu de wonya wabrabo me pa chawo Kumasefo wo he Kumase edwoso ehefa Santase Kokoben Ebu Akwata no so Krofrum biem atonso ahensan bonsuom ehefa me mo ba bia wo din a emane haw akokofe kokofo adwumam edwenase ehefa na wo a wo pese wo ni mihia manso nkwanta manso adubia manso mbem oboase ehefa na wo a wo pese wo ni wodifo ni din hyiamu na won na nwene ho a se edwoa de bia every Monday ni wo Kumase Monday we si atwa mu ensemesisi wo kono no na ano waden wo mo first kaso mo ba beboa nyame adwuma ebeboa TV a wo hwei amana gina so won say asofo bebre TV na adum but say TV we say die awurade adum binti eda ho gina so eno na mo hunu se sa ye wo difo bi wo hɔ a se enwema bi kire wo so na wo dwane kokotoa na awurade be fa no so a obemu adansedie metuma ka se makwa awale mpuro ni ye to so ni awo nti ni be me ya tena ya chi nyawo na chi mi wiase nyina aboshoma na nkremofo ana hefa na me nkoye ma chi na nyame adom ni be pia asase so eye se manhia da woroma ye manhia na kan yese ma yese mi gina he ye sere me ade ye ma ya se me koboshoma wo se ebo odifo asofo bi no se ye dua ebi no se wo ma na ye twa he ma se na ye se me ni mi ku be ma ogina ya mi ko fera ko tisapon aye ma ye fro na in fact awo ho asemti efia mitimo awe ho mi ami kuro me nko ho na ma wo nti to atwa wale ba ko edi kan be ma ni Philippine na be ma ko wale wa wo be de wo ho na ye se ani wase de so timi nkomi kuro enti be me nya ko pada mo be du asori fia nyame na odifo kwa ko ma to yem na senya asase a wasisu me hye wa na afi ni be du na mo twen wo ma jaje chinchin ja doctors ko me doctor be na Kumase ya me nkoye so fubo nti odifo ka ati kire me na je se me obi a me ya passion me nam sa gra to ka sa kire me no na me ya ma adwene se ne sa na tie dia me hwe hanso ahwe afi na odifo hye me no enu edu ne busu mi nsia so no na da ko me ba odifo ba wa se ewura wonyam me nyame ko hospital ko ye lab ya se me ku de no onji mi nti ko ye lab ahodo nan ansa na wogie di nti ni nyina achi maba asase so emenne me agata amansa agata do nyina agata me stadium ye huro mi say ya bonu no ekui na nese me ma ye say ya me ka hye obiala wa ba asase so se how bi ni wese so nyame me ahe fa me ko busu mi wade eche me ko na konfo na ewu bi ka me ko ku me hu because me say me wie ya fo kesensem bebre na me danyankopon wa asase so ase jaba zayo nyame jaba de grace se ben men wonya abotre etina me hu fi bebre be me atame wa ma na wojaba so ene ma yese ya na se ma nkan hye nyame nu nyame obodi aye enti me ne me kase wa ha obi afabra asase so na wo ha na be yese ntete jaba wojaba da woro masama nhia
ene mama yese ya ene ma omo muslimi nyina ehu mi ene ti na ye nyame na aye na minim se nyame wo baabi asase so nyame wa ha nti ni nyan ma agata na ekase bonini no ene mini o bonini no ene mini ene mi krom do nyina metumi akomo enzie pete pipi ni awo nti nzi do nyina ma atike ma nya pre nyonko wo sa wale ye ko nwoe ishranka ojabe nyame zayo nyame iye se menshi ya meze da ache me na ojabe junior no tabe ko ho mini mi kunu ya me yere agata efuna ko sisa ba mwale china dokta shifuna kwa mseskasi na yeye na bicha asi ucha hana kufanya namna nina jabasu ya mami yani yo kana mnyini niona daku mwana ubane kasi mfano na usana mfano nko hospitali kuba yani na mwana jabasu ma haje asheni ma kwa sofu so kwa na sasa fodo we create ujaba nti obi aba bia onya twamu ni nyame na jabasu nti onzo be nyame di Uchabe fire Au enu nti me to nsa fro se wo Kumase Ashanti region dia ye wo Kumase atonso putuja fa Kumase fo number no na fa Accra fo number no ba bia wo pe bia wo betimi afre no waba ai me se Accra me wo ho Thursdays nko a afi Kumase nso me wo ho Mondays o pese oni mi hia 1-on-1 a me wo Kumase Mondays e wo atonso putuja Accra so me wo ho Thursdays ewo Accra Madina Abokubi me pa chaw me to nsa frewo enwane nko kankan nyame wo nko abosom so no ni nyankopon so ye nyankopon nkufu a otwia agya no mamu yeso ka ofa awonto atoaso wo ye nyankopon nkufu that means ono ukira bosonsom enu tu ye o kristoni a enwane nko kankan nyame wo abosonsom emfa so emfa mbrewo iti bibi kire wo so a enu na nyame yi na difo de o masi wo asa die nyame fo ye so na wo ye me metena ha enwama nu because awurade na de me ye enyame ya na me ye iti kristo fa ye nso no wo ye nneoma kese ye de mankofo a na omo so apaya dansedie na ejo omo kasakasa na omo di adanse wo mo mpese omo tukwan wo mo mpese omo mpese omo wo ba enneoma esisie no ano aden na no Monday enneoma esisi wo ho no afi na eja nkofo akasakasa misiwa nko hoda mamo kanipa cha sembone ba nena kasa maba ifibukanche dudu na nimi pa mde bukanche onya duru a kasa eminado akora ba bekiro achi sinwa bloni me ameno no na sunne mabesu pa bukanche misu da ne mabesu papa mabehu mani su ase no na de mabeti ho ase no we be ma bla na so behwe de woni su ade na so behu bi ohu de na wutumi ye ofi ase na me de madanse de bafie mo behu na mankasa makasa enyame aye ni na ne obi amomeda nsuro obi aso ji nyankopon ne mbidi bosu na mpenifo wa ha na me obi amaminsu da ene papa no ama ni so na manazisi me so mabele pa meba achis na ekasa ye bokanche fo mu amonim mu akoa onipa ono ana eka wo se bokanche wo achis broni a omu fie de tutu asem ende ho pa o se ba mansu da but ene wasu ankasa be mansu be mansu esembe na epie ya ema ni su ni ba he wona me chakaka meeting no wache na about tenchen ya menina hu ye ho kakra ego awale so kakra ya na ya tina so almost be 3 years ko be 4 years ni awoma and me fans enyi se akura mpo e ma ne ngina se nyi se agina ba na ebe hu de tue mu no papa me ye hu de wa akiri na abama busa bibi o wiase sunsumu bibi wo ho na se me hu ni se difo na dikan no o ma nkire kwa papa me afa so papa ba ne de kwa papa ne de o ye befa so ya nyela biem so obi an ma adwo be ba akodi a ekwane nche biem ekwane be koten papa actually mi wura hono mana o ma ye bompe we na obom din na ye mi wanwa na o ka se ade na wo ase wa ye style am se mi wanwa na wa fa paper na wa twiro mi din eguso Sakina I Dramani si di be
enti eme wanwa owo de on kampo na ohu de o se ekese ono ankasa je ne sem sometimes so mo TV no mo hwa odifo bo obidin a eye o mo adwen se bia ye hyehye ho bi na ye de ya hyehye ho na so me ka de a cho se onyankopɔ tumi egusu ye adwuma onyame tumi na eye adwuma enya adwuma ba bia o ukọ aboko bi a ya wade bi Awurade tumi ye de eye adwuma ho ubakuma ase so Monday ni Sunday bia Awurade tumi ye de eye adwuma sa pepepe orofo ye ni obiara enhyehye ho ha Awurade abasa ewo dem ha yi Awurade abasa ewo dem ha yi Awurade de ne na koa ye na adwuma woti wana sa wo hwe ya oha bi da so amane bi da so tumrika na bra na wo ba oje ne fa hodie be wo dia Higher Solution Center, a Kumasi branch, Oko Accra so a Transformations Factory, Oko on so a Radi Abasayede, a Juba ho. Baby, I wish I be a yato safro. Obroni na kase obukanche for someone who knew Bema. You can't say to trust someone, Omodi, one Jomudi say, to trust some Omuyebi, Bema and Nanope, Onagasa Watibia, was what to wash and also your Bema, we have Bema to an amona bra. Nobody in the head. Obo be head. Obehu die wom. Obehu die. Obehu die wom. Ewo he ne fa. Ewo Ojaba Palace ase. Asundue fi a bra be so how to ne ko. Wanya ye die awi. Edi mi sempa na me obi a me ye galamse. Nti edwuma num de mu se wani tue se edwuma na ye yen de se nyame nka ho de a obi be ko aba de obenya wo ko ba obebra si nipa no kura ba still ena so ye obi dwuma na ye nti metenase ena mesi dabi mame de me hu TV so no mesi mame bla papa ho na hwe ebia se ebia Nyankopon so be ka bibi afam ho ampa me bae me ko wura papa ho no me bie gate ni ewura mu no de o ka kire me first no kura agi me nsem the secret bia me Nyankopon ko an enim sa secret no en no obo kire mantena se kura mpo oho na me hu se kai ejawo but sometimes you know more about to be share or to be share and senchire ne anwonwade ekoso to be tena no aka samfu bi oso we omuno na kwasho makwagisika se ne wankasa odi wani ebehunu bi e de asem na obeka kire omo abonte ye me ka kire omo se me de no o si spirit bi na edi machi eniti na esan se nioma na me ye no me secret na me ka se mentimi ka no o si sa nioma na me ye no eniti na spirit na edi machi ntimi ko manim da enti de omoti omo kasa na spirit bi na ekata omani enti spirit ni nim se ebia won hu se adu we no kore obeba enti obe o de bibi fufuro be hye watim o enya no kore boy enya no kore oso be fa na sa we hu se masa wo life ase eno na akiro bibi se Awurade gusu ye n'adwuma eno te me to nsafra wo se wo kumase ene ye wo atonsu aputuja Monday we ma yenhia me say Monday we ye ma yenhia me pese Monday eya na nipa ndros nti wo ba abrantem so kuta 1000 Ghana so de what TV no me se me no betena se one on one say meda wase na me wi ama bompa ya ama wonim se TV na yete so ne bo eden every month bia me tua 2.8 billion every month bia you tua 2.8 billion enuti na asofo ne de na dundum enuti na wosofo de dum ama waye din wo bisa na woso obesa so oboa adum tina se wo hu no ho enye ono a se wo mboa no mani ntua wo mboa no mani ntua nti na adum no ena papa me sofo ni TV na dum onso me pa cho ye nso ni te se de wo so wo dem ho de no ya de fami ko bi na eso every month bia na se wokwabra ni tua 2.8 billion every month bia me pa cho na se adum na wo te ba bi se ena wonso a ya de ya no hunu ya fadum to hunu ko ba asra sori o kwa achi ade afie se ya disika na eye enu ti na me say Monday we wo kumase baby a wo bia bra woni yamra mehia bra beboa minim galamse ni bia ofi dunkwaw ayamfre ho side I was a japa ofri ho ba ye baba beboa nyame adwuma wosan ba biem after 2 weeks pepepe no the sprinter baba be si aso dan ho wose no enten mame owie ye pe no wasa akire sa private car ni si wo no eno so no enten mame
na sesi ade nyame aye mini me bebu ati di adwuma no me koye na asem sei ne si ye se wo kan ye no mo ma me direction no me ye sei ne si ye me pa chaw ha ye ma me bo obi ama me be ye wa ha ye mo be ye na mom ye kyerɛw ye Satan ye ne ya kyerɛw de twasa wo ye e wudi adanse na na wura difo woni difo nyampu ne mpu no ade ne si ye ade ne koso Bihu nsampo a menka because nyame ahye ne ho enumonyam. Be ba difo nyame akasa fa difo mu mame hu se oye nyame nipa ampa. Nyame na afre no. Cause oka hinta asem. Onye se odifo na omukeka keke ni so no oka obo me papa din full name boni din say Albert Aduari. Cause the same name no pa na nkofo ntumi mbo bobo ne correct. We chere say nyame na afre no because me nini shiada nene nkasada okeka nsem bi ma me hu sa ampa nyame tiase mewraba mesre ubaye no senia o papa difo boni din tu ase na ahintasem bi koso no ubaye no obi ni wudi nkomo ana obi tie wano asem oh batcho de bia no ni nkomo ubaye ma usika bi ase hyeda yese de difo na kansem ana se yenye bibi asa de madam ye wawurade animu oh misumi yenya misum nipa mitumi ni atro pacho obi ambo me pa obi anye we mia na me de mepemu me hwe no TV so no so opese obehu na beboa na TV adwuma no na me se meboa nyame adwuma na se me so me de ebe yi why not ene ma me bae ba wakeka nsema mehu se ampa nyame na ni yi adwuma nyame afre na ampa se ebia no bitio o situational problem awumi ebia obi no etie nipa no asema masise kura no nipa abamabu ni wura nyina fredifo mu se ebi mu kura se adifo ni ho sa nipa no hwe wade na wo pese obetimi aka kire no me no meka kire wo se maso na mahwe na mehu se ye wonyame a osombo nyame ote ase metre wo se brana behu osofo Dr. Ujaba na nyame be kasa fa ne mu kire wo hinta asem eji we fi osefo ne nhyehyeye na ode enumonyam na asama no nyankopon na obo ho no ti ne meka ne se empupu ti ye wodifo ho nyame kasa basa when share the right one o fe se nyame ni wo nyame owo ho pa ne su na wusu na nyame o hye na minim se wa ye me de na awie na me de adanse die ne beba ma manse ni na rehu mama hu say yes yesom nyame a ote ase ti empupu ti emma bronsa na dawo emfa wona fofo so emfa webusia fo so o difo bi eni ho nyame bi eni ho nyame wo ho me se bra odifo ojaba ho be yi we hintasem na chill the root cause ni me de wo hu say the root cause no ho no na e me de no se me hu the root cause ade ne fareban aish eno pepe hwa sani amaame na ne ho humasi aba ne nsam wote ye no ahwe amoa ko nyame ama mani age mani age me susa ye bisa me to nyankopon no wa hi bande nyame akire ne se odome mo yenhia wo kumase atonso aputuja ehwo de yewo it Monday we ma yenhia atonsofo kumase atonso aputuja be bia wo bia ma yenhia wo afi wo Accra Madina Abokubi e pa chawo eye Thursdays nko sponsorship meeting they say per 1000 Ghana cedis fabra na fa be support adwuma ye wa hayi me say obi timi kwotena bia ba na wa kekanto abom na wa noma guniyam na wanya kidney failure obi nso nya sika na wa 4000 Ghana na odi aba babu nyame adwuma na ma kire na kwan fa we to ha hey Yesu kra wo ye bi ena na wokoye na okoko sre eye Simon Petro wo sre ni boat ni canoe no wo sre ni canoe no a wodi preach wie ye because na Yesu oni canoe Yesu na o command me aduane free sroba no wan command am canoe ama because no hu se canoe no obi wobi it wo ko ne nchen ena okoko sre ni canoe no no gina mu preach ye wo wie ye wo se hwe se wo de wo de ekuta wo e de ama me no so me be ma wade
sa pepepe de ye no wo de wo de na eba no na de abe support no wo ba me so me kire wakwan ekwan a obefa so a wo bedi yi wo ba be buo nyame adwuma yesu eyusu ne kanu ni wie pe wo se abrante ha wa ya ade ama mani asopa me so me be cha wade kakode do was my year juma na jumu nyina menya ahwe the power of a prophet was a kakode do or kakode do penu abuma mpata afa obi a wonya ahwe no na wa hyase na obi cool store na wa hyase na wo tu kwan na wa hyase wo na meto nsafra wo wasam na meka no enuti mane nka wakoma na yenhia monday kumasi atonso aputu agya wo odi hunufo na baba betena se obi wo ho a wo ba betena manim pe ne de ne nyankomhye eya akwankyele street otena sepem se kokam we fa bom na yewe say ne besie na asi pepepe obi nso wo ho a ne de no eye nkomhye na o kire no wo eda bi say why wadwen se wo kwa ha enko na wo kwa say ne beto wo bewu agya wo ma ho ye bone ya bo wo mani din se de be ya abagye die wo papa nyi ye friend say teto ya friend say wo wo ga bi kura wa ha ho de ye ka private matter Pijansa ko say Yesu da wase. Yesu da wase. Wadi nkonim wate. Amen. Ewrade se men kan cho se wo wonim wo. Amen. Wo yo ba ahema. Onu Nyankopon. Ede wasi baabi. Wo yo ba ahema ma wo busu. Wale Paulina. Jesus. Wale Paulina. Ina pachamia. Paulina kusi. Pachamia. Maybe ya dia ama. Thank you, Jesus. Asoro be na akọ. Pacham kwezi. Ate na mihunu Pentecost for. Wako Pentecost da. Ebra na kobi. Obra na kobi. Ebra na chima mienu ko Pentecost. Obra na chima mienu ko Pentecost. Pacham. Mehunu din bi se Nana Akufo-Addo. Jesus. Pacham bi di me konya din. Nkonya din. Me konya din. Na chesa wo ohima. Me be ohima dance for me na. Jesus, that was seven years old. Umu bida. That was sick, brother. Shaka, Yehovah. Chai, mommy. Aka ankampofremu stroke bi be chew. Ama Obama me ye Finland na be ye we yako. Hey, wase he. Ka se be ye ni ho. Enti mesrawo. Monday we ma yenhia. Se wo Ashanti Kingdom nko ade a ma yenhia ewo Kumasi atonso aputuoja bra be support TV a ye tisui na entimi ngina so na ye ndum ye de no na me se Awurade be mo yenhira mo a mo ye galam sei mo a mo ye anwuma bebre na mo pesa mo support TV na ngina me pa cha wo baba bihia me a meda wase because wo 1000 Ghana wo de be bu anyame adwuma no eye sika kese papa ekwo na baba be hunu young boys e koma so mo na support TV no eno na ma TV na gina so sa no etu wo Kumasi de a Monday we ma yenhia e da Awurade ase anapa de TV adwuma na de obepia so obeboa bi na wonya kwa prophet na kwa sonde ese na kopie papa mpacho me koye ne nsem bibili e na papa ka kire me na me ankasa me ho kura adwiri me mansusu da se papa betima kasa nsem no kura ya afa me nti mani age pa me hu ne se ba me ba no ma tu scanner ngu ma shi scanner because menya mfa so kura chin scanner me de ba ya no so nti mani age pa okasem no wo se hana wo ba ya no wani age 1-2 sikengu sikana ode beboa TV adwuma no 1-2 engu wonya mfaso bebre kwa asine sikana ode ba mfaso be na wonya ye mpacho mfaso na menya ne se papa ka eniema e ha me e kire me e na wa kire me de me nkonko ye mfasa de no na mo gidi nso se me koye sa de ni wi a ana me nkoye kra no menim se asam na papa kan no kra no ade Awurade peso ye ma me no wa ya ma mawi nti me ene na ama mani age se me hu de me ka no nti ade a papa Awurade afa papa so doctor Ojaba so aya mama no abura dwen nti ase so nem se me koye de aka ni wi a de Awurade be ma na Awurade be ya mama no kora be buru sa akora chese ani jeda wanya ni nyina ensam na wode ba no woni obi ani hu nkomo e wa mo so ankire junior pastor so mo ha ana se protocol for mo ha na ekoba se ne papa mu a amo wani jesa me ankasa papa de me ankasa meje papa di menye omo doubt enkom hye ne sa anema ne bi me de bia me TV no eda ho anopa wie no mele me de dakola nyina ti papa de me gini di nti me ba ya no ka we no like na enya me wan ba papa kan ya dru ba bi na mu say yes
Awurade de papa yɛ adwuma ankasa. Na ope Ghana ha, ope prophet a papa yɛ one. Obiye ne ho biem. Dr. Jaba yɛ one. Obiye ne ho biem because ensɛm a papa kan no, aboro ma adwene me ntia ase so. Aha, enti Monday ni yehia ye bedi nkomo na ma kiro ekwan ya wo befa so a wo bedi ye no anya sika ni bi mo na ade aba be wura nyame adwuma ni mu akwantuo kwan de bebie awo kwan de bebie aware kwan de bebie wo yie die kwan so na wo baba besie after wo wa Accra so a Thursdays bia me wa Accra eno na yes sponsorship meeting sponsorship meeting wo baba be sponsor de ye no ama TV na gina so because TV na bo den TV no enye Yesu dia yenya na yetwa ho ka enti na no apostles of the old edu baby no mo de ka enti Peter oka kire asuafo ne se monko na monko tonton ma ho de mfa mra ne mfa ntua ka enso saa time na Peter na onyusu air condition wa so dem ho Peter na oni office bi a wabie Peter na oni TV so Peter da be na hu se na Peter o preach wo radio so da Peter preach wo radio so enti e ka be no that means na omo so omo ka na omo de ana wo pesika de atua abra enwosra wone so enuti nwosra betimi awo so but wo bedeka enuti ena ya yeto nsa frem se mon so de mra na de ekuta mo no mon fa mra ba support adwuma yeye na Awurade mfa yeso no moa mo pasho na nyame aye bebre amame me me kun eba hase na hwehweba nyame adom be hu papa afa yefunu akakaka ma nyame asoe me asomdwe mu mbema omugya moye nkwa ma mko hwehweba no monka moye ne ho monka omo na munhye moye mo cry nya nyame aye wo fi ha de bro ma dwene ntiase so nti monka moye ho muntu anamo embra papa ho na momba mbeje eba ana de ne eda makoma so bia mombra na mbommeye nyame be yama me da nyame ase me ba fi akwantu sam na me de ba fi ha ma chinsa na one day na me hu wo Dr. Jaba TV so Jaba TV so say obi di akwantu ho adanse na me tu anamon ba ha obi kire me ha na me tu anamon ba ha me ban so akwanche kakra bi no de ma me so simple me koye bi o ka kire me say ye be refuse nkrofo ba me ko ade de be ma me ampan so me koye akwanche no ye de ama me ti me da onyame ase me da Dr. Jaba so ase me visa na eno nie so why did he catch me bibi na man hye na name that means Kristo kura no wo pese wo be che ni bibi no no so hye wa name ma yenhia Monday Accra Madina Bokubi sister so de na yenhia na enioma nkoyiye na yemfa sunsuma kwankire nwu akwan mu na Awurade fa me so na wo mo awo ninim se wo baba behia mo kumase atonso aputuja ejoada we ya na minim se wo baba behia me Accra Madina Abokubi eye Thursday we are Monday Kumasi Thursday Accra many are from Dr. Jabano se me kasa no manuti awa fache me but my yenhia na me na wase na me mompa ye ma na ubenya odifo so emfa so God bless you.